asem ne sanye sese o hienti wo hieni dono ba wo hunu aye mu mienka Mira. Ako dyan kwa yun. Me chamo to aka. Na, o dyan siya ba o mami ni ko ma aka. Sa. O dyan siya ba ntam sa. Me lesi so na no ne entina se. Me jani sin so na no. Onko. To ako. Ako mo na deme. Oh, Ako mo deme. Na no mo bia ni bianka. aduane no. O de for say de aka ka so ni aduane ade ache suntu o tanko hwegu mankoko no. Wa tama aduane mu di na ko hwegu mankoko no. Say ja e fix me nyentima ago na mesi ahata. Ti aduane no. Nkoko na de aduane ni nyina. Nkoko de aduane nyina na abeka. On se komo ho, on se eya. On se kom, ebi otimi ka che me se me nna. Yenum nso oni ena. On se komo ho eya. Sa na tie. Na aduane na nkasa na mu di no. Munya firi hefa. Oba no de ba ya na. Kamadam fa santo amboa me dia che senka me ni ba bia nkane. Kamede ma asem beko. Me nwan nso so baaye. Waye na adwen se aduane de oba be dia nkasa. Esan sem de watoto yie. Sa ha de aduane che se dan kura yesi fitwa hia. No oba obese nya dan ba kokora. Tene ne boa ho so so medo medo wase se wakata mani guo so me srew sunne sa wadanfo asanto ano ensini nche biem ankoji bibia wo ne nchen ase me na wo ka no mama nsi asanto anche biem me na me ka kire wo e wo se hunti madam for no ni didi mama bidi onim me yemu kom onim se to de bi ye ebu ada na o mama aduane edi no ene won so pese e ho so ba me enkroma me die me meda komo maka cho wo se ne ya na me yemu si twa no wo yemu ntwa saa enti eno kra de fato nchen why de me ka no so wote masia enka de me ka no obaji atu mama ka se mtiro se asantoa ene be me ya aduane edi am ya nya nkwa ma yewu me na me ka kire wo na wo ni pa bonyina yes woni kwan a wadanfo asantoa edem ya afaso me ba ye ma yedi me mo amane e kwan a asantoa de me afaso no asantoa ye me se sibi ne yemu ba me madam fasa me na me ka kire wo me madam me kwana me ko chicha asantoa wo kwan mu a ede ne nsa bonkum kasa kire me se enkroma woni gina ho so ne nsa bonkum e na ode kasa kire me enkroma me tie sibi me ni bi kura me no te ya no wo kasa ntia me da asantoa tibi kanya ka kire me se me ye kohwini emfa so ni me so me madam onim de edada wa e ma wo obewale me ono asantoa mira me na me ka kire wo se madam funu na akire me se de bia me nko ne nchen ko pa aduane ana se wo pese wo kan na chese me nko ho nko pa aduane emba me yeni esan se ye wani wo me do enye se ye mani wo ma me ka santo na biase no kwa ye se won sa hye ko bi anim a ye mo na pampam asantoa e ma me hu se me ne me yire ensa ehye nanim enti obetimi aye me de opa bia obetu aye me efi se me nsa hye nanim onso nsa hye nanim enti ebo na pampam a enye abonte so a enipa etwam enkwala ne mpanifo nyina etwam na wadanfo asantoa de me gina kwan mu egumi manim ase e kasa tia me se me yasansani be ma kohwini be ma enfa so bia nim so ede ne nsakra be wo mani me madam fasa me na me ka cho me hwe ni din enam se enye wa da wo hia se abo hia ena ne nam enwono na ka wa asantoa wo ye hwan me ya na me ka cho se asantoa enye mfum so a na abo hia ena ne nam enwono abo hia na darase na ka asantoa ti we wode ne ho toto ho kura anka nyeye enso wa me ne wo ti a sebi ye ho kire ye ya ye sansa ne edimpo wo nka santi ameda na asantoa ti medime me panimu atese me a asantoa no metimi awo no kura ma na yeye kase cham se me ye kohwini be ma me ye sansa ni be ma na wonim de ha kura wo obedi machi asantoa ne bi na me na me ka kire wo me na me ka kire wo mira
no ho kwan se me busa asanto a aden busa no me musa me asanto se busa asanto a obeka no kran ache odi a bisa no e die mfom so na me dia asanto a se bi krom a mete no enti se me ho akire me ntia na ne sa ana se ye kan se osun bof etofo ma bo bi abo ni bi ntia na Liberty. Emma Ren. o de me se bisa no Mate. Emma Ren. Me ankasa no. Minim kwan a me de madamfo no e be fa so. Usima me nkon no nkɔpa aduane bi. Mate. Ye be hu kwan e be fa so. Usimi madamfo asanto a. Minti ntwa watro. Minti sebi enwu asanto a anima obi a sebi yo. E komode wo mo aduane di no. O kwese ne sa aye dai. Empani kura se ba bi edidi ne ense ho. Na so di manima ye form ama aye me kra ya papa. Nsi wo biem abanisa. Why? Abanisa. Ode me hu kwan a me de ne be. Na me ba kwa me sen na dia na mudia ka me de me na kra botugu ye. Enya hwe. Ma wanya bi na eka. Mate. So what I say? Wa hu bi. Se man ko fama asama anko no ho no mo a. Se nko wo meka bi. Aha tu de nya hwe. Ode mo ko man to ye. Why? Mate. Na mum de me kan se menim se ohia de akwan ode ye fa so no. Eye gua no pese wogu ye ni mase. Na so mi wogidi se ye boye ho so a ebeye ye ama ye. Ye pusu ye ho kakra bi a ye beji ye ho fira ho kire nim. Ye beji ye ho fira ohia nim. Enipa ede o mo se tretre ye so egu ye nim ase. Sebi sukwa ne ma eka nsomfo de kire no. Menim se nananom ye adom. Ne ye wo so ye ho kakra bi a eto bitwa. Nto asanto de ne maka to no so wagye atuma. Me da wase wagye atum. Ensini ho biem. Ekwan a yen ye be so be didi ofie ha bia no na be che ne tumi Anokwasem ne sanye sa hyehye ohianti ohiani dono ba wo hunu aye mu mianka Bam. Oh, when are you much more? Alato. Bam. Na hano sa ene. Wa na me twen wo. Se mo zo ta twa mu ha. Sato. Na wo se wo kwan fa. So na me kwa kosa. Ni ko jawo e. Ja bi de. Ni ko jawo na edware nso ni mpe. Uni hwa ne ko dware nso. Ni me na. La tade a wo ye ni nje. So ade a wo ye nso me ni nje. Mi kunu ne koko ben no. Ben. Ade no ben. Ne koko ben no. Ben dey. So wonim na bata me sa. Wo ye sa ne bu de hu a. Enkofa asubie ma. Ade asa. Ade na wo ye na. Itu mu se me do. Bam. To. Me nko a me bam. Hey, me pacho. Makacho se me ni nje hu. Ade. Agudie na person ni me di me ni nje hu. Ado person me kan employ hin na wo so na ase. Hey, where? Mama nka sa mo nchiro. Mama nka ncho. Efri na ekọ efri na. So hu me atwam. O tas ma me ka cho wo. Bam. Odifo wusu no aboma som sa. Odifo. Na me kunu ma. Hana na yo the first thing kunu ma. Ana ko sisai. Enkunuma tantan, enkunuma fun, enkunuma edi enkunuma. Enkunuma bey. Okoya defo ana ebesi sisai. Otimi hwew. Wa me kan se bonti so wan ka mi ansre a wo be ka mi asu. Eda me mo bi. E ka atre. Wan ka mi ansre a wo be ka mi asu. Lato. Free yoko. Obo on mafu. Hey, ti me pana lato e pia me sa no. Bo de mama mi kunkuma yo. Anokwasem ne sanye sa hyehye ohianti ohiani dono ba wo hunu aye mu mianka Hello. Ana na no de ma wa fara betina idi ta. Ha? Azigram. Ala wala. Bibi na wa kace ne na min ta se yo de o betina hadi ne ko so fa dia ba. O betina hadi ya so ne. Wani nwa sema na asase. Anasa semu nye wani wu. I don't know, Mister. So, me no kasa ode mo free dem aba betina. Ka menya dai.
O be se men kasa sa na men ka wi ana. Na e chan ke be fe mi ka fo yesa. Enkoma. Me de mabre o. Mabre. Ene ekom akontra wo che me fi ha se no. Eni nyo ho. Ezekibam. Na we de wo sha se da bai. Ye ko su nyina no. Me so me no me ni na na efem. Ongu se me nya bia me ni nyawo. Wo ja se no so ya me ko me papa ho. Ma ko di bi kakra ba ne yaji. Me kusu abo me homodin se ebeje yama ye. Na de ntina wo ko ha wo de bufuo no betena se. Na fe de wo kasa se. Asema wo kan wani. Dona kata chi etesew. Dona brane etesew. Alisa wo ko papa ho. Ansa no wanya bi e de aba fie no yira ba bedi. Wa asema wo kan ko wanu. A ko nkruma. Na se ezibam. Oh. Empani se dem ahwe ase a. Oso ne brɛ me mu ne so le. Se ma hwe ase a me brɛ ma ne me papa. Eti se edu dia me papa na me kɔ ho. We nya net le kura no. So ni se me hye me ho so. Me ye de me ye bia. Ye na enyi. Mentina fia opepepe opim se just me was ma menka nkoma amenka cho mentimi nkwa fie mu nwewem ti se bodamfo engo pe aduane ma mesi wo se me no amwadi abe wo mba wo so nkoma bo wo so enye de bia ma be kwa bonta kwa sesa benye biedi ananye de bia me kwa bonta kwa sesa benye biedi di abafie asama obi nso adi enti se me de sat na we pa die Nkroma, meet na ha. E mechiri me yam kom. So when I want me e ma aduane ni a, ame kom ma busuafo. Ezigibam. Ade du sa. Ade. Enti kom de ye nti no. Aso a so ka che me ni. Na nim se komekum nipa. E bi se kom de ye, eye de na ye aduane di. E se ye na bibi le sija so. De sija so. De sija so he. E ya be wie. Abewie akokura mi wa be di ni fia abewie o abewie ade ni ade ka ho adie ko enkroma yi pe bibi ye so wan pe bibi anye ne ne kina ya che me nya kwantas ma men kan cho me ko me yon kwa asanto aho me kwa kwa wesi me ya body betim bi e de ba be si so edi ama obi edi na me konso so ma anya bi di ya ene ne kwan obefa so be ma maduane adi wo fie ha no wo be kire me Azigibam we dem see wo de chance na me ye be ma e me ma se de se wo so mo aduane di wo de chance na me ngo kire pa aduane na wana si ba bia wo konegu wo se kosesa oh wo de se je de ya me ye be ma ni kwa de wo de me fam wo manya bibia mo no ba de wo ka so ko titira pa aduane di ama be ma di a enu so be asem foforo wo de chance na me am come papa ho na me ko di ko mentina se e di amenya body me se mentina so de fam so me fam me kwa asanto aho Onyana mo no oba o dam kukuma me nim se owo ani die ni bu de mame aho kire nti ene wa kotama de bebo ma no so Anokwasem ne senye se hye ohianti wo hiani dono ba wo hunu aye mu bianka me do Azigibam Mira. Acha me bo. Hey, come on. Now what Papa want to say? na no mo do ni ho ye Na asasino o de amount. e ya semu E de na yase. Wow, Papa wa wo wakono ho. Oso papa asase. E de asem bi. Ana wo ko bibi asifie o. bibia nsi na se o we so bi si jina ho ya ene de mani ma yebosa ya bibia nkoye me se me koye ananom ya do na me koto papa ene o mama kona na class ya na ni agi me sa so am de koye na me konya enwaye
na de wo papa de wo ko wan ka mo papa fie dia se bibia ebe de da na akwa na tie mi tie mi fufu mi wo na ono mo nkwan ne ka se me ni se ni dia se me de tu nanim se no sebi se yan kasa je nsa so e kira biale indika em papa em mo dia na nka busu asa onko twa bi mame na nka ne ye nyi disu kakra se de be ya so la ni aba ne ho na ka tu ntwa e do so do da bia ye beje banche ye beje body se so se sen me se be kaya me papa fi manim din usan se papa na dey ada family to na nya woda na waka se me se me mani fi be du sa be hu sasa me dia do so ka ada odwin se wuntimi ndo ana kwaye bretu a wuntimi endo mo ana se ke be fa pa ka ho wasi sa asase no ye no so asase bia efi so no kura ye wo na onyi be du sa be no awo be du sa be no obi akwa asase no so da edinya asase a ye ko do so ma ne ye me kama num sem ni na la ila fanti mi anka bi ko bi ante na asase no oso dua de o ho enye yi wasi ye no so tete bu so asase no nya ade a ye do so didi obi nkoso nkoye so adwuma mira me da aseme a wo kan di me nti ase wo de asase na ma e na wo be ye ho te se on fa ma na ese me ye ma hye me nyesa ade me tuwe me pa ni di ama nti me ko ye na me papa de asase ma me na me be ka se wa se ye ni gisem nti de na me be furu akoma ma sebi wo ra ho na se wo bisu de gumu na me ka kire wo hey wasa asase no de ba me a enye ye me kama num sem nyina oso de asase no ma me enye ye to amfa asase na ma me o papa so de asase ne ma wo dosu didi a enye yi o se ye busua dia ye busua japade de wonti be mfa ma me se me nkodoso abra ono kura na oye pani no se bi ono asase no so da obi anso ntimi nkoso ko ye aduma e ma na enye ye hey kojon kroma konkroma wo papa a wa wo ene da ho no si wo ho wiase awieye wo papa wo busuani wonya sika me koka ho asem a enem de mabusua de me ntimi ntwa nja mabusua me ye hoho afa de si wo hu efri na ekọ ensu papa fie ho biem so kokko busa ne bibi ensi wo biem asase odi onfa omuso momfa ma ye no so nidi a wo de omomfa ye be kire ye mu kom ye betena he ya na ewiase no hu bia na de bia ye de suade ye wo hu wa wo chochomucho wa wo papa asase onfa ma woni dis de na wasase ne so a wo so wontimi mfa ma wo endidi so nye tese ye nkire ye mu kom nyesa anada bia ye ba ne ho ne ye beje banch na beje bode ne ye nam na ye sere ye no enne ya na ye ne fe wo ho ate me da odi ko akoma to ye na me ade ba kwa mi ya se nko amfa asase ya ma me ye ba ke ye bedidi o ye so ko kusi bo na so wa nye bi na oba na ho se mi si so ade wotu eno so ye nam so ata se mi so mi nkonko weda moto na esi woni na mo di ha wa bi da o me kopa me ko e body ha wa no umia ni se ya na atom umia ni se na atom body ha wa umia ni to ba chese bi ya ni enti mira emire na wo ba na wo hu ye a wo so atu no we me do enye se emire na me hu na ya samka na me de ka se ka me ko me papa ho ya se bi asase wan fa ma ye kura se de me be fia ye bedidi emire ni ya samka aya samka we de nya ya bebu keke da me de mi bi enti ese no ne krakra ne se ene no se ye bediden ene na me ka se body o de ma me no umia ni se na atom na o be na atom body no bibie no wacha se me de ba ibe na bi ma no edi timi de ma fa enti me se me ba ya betan be bi na agbe e de ya de be chi ade be chi no ade be chi me fa kom ne na o se be nu nsu so de se bi wa ye be nu nsu ada so wa enkoma wutirim ye de papa menum nsu na da bia wo hu menum nsu na wa kan saa wa kan saa menum nsu na yesa wo hu enkoma pe aduane e bedi na nuru mate se ade nya nsa ni se na no ya de nsu sa bi ya nkopim se ade be tene na ye na bibia bi ti ko kuma to ye mate o se me bo mo fam mo di bia se metumi aboa na ka ni aye ho beto ye titiri ne wo wasam kwa na du ba bia na eye me ya se wo ba party se wo na makofo ba fie na hwe me be ma me huja me ho so me bibia enye ye bibia me ye bia mfa me ji bibia enye ye
obi di me bi ko obaka se sebi me nye ni papa na me fa o me papa ni e bia na wo ken aso ni se bia me papa ni o e wo bra no na atia e wo bra no na e bo me ohia na ne na wo no e na edi me ya ko akoma to je no bi clear how what me ni se nye de a na me bote on tumi what on ko akoma to je de ya yo de o pa yo ko de me yan ko da ana meni nku menka asa owuro nsuso de me odi siso ne ko he de bedi me zan ko bi ah ne se won ko